Enche ena veterinary officers ena afe asoye a wo mo na hwe Ghana pomudi ho nsam so ede ensem bi ba amonten se eyade a entakramo yade de ka na abefu kasam bird flu no atese ama ebi aba oman Ghana manti yan ya yare enkokọ no yen hwe yabrabo yie na eno enam so ama dani dan nyina veterinary officers no ekọ poultry farm ahodo mu ekọkọhwe se enkokọ a wo mo ewo miaye no ebi anya bia na womo apɛ baabi asiom ena afenso womo de enema gu akwan mu ema akuafo mo nye enkokọ se de bɛyɛ enkokọ aka a womo enya ayade ni bi no ɛbɛbɔ womo ho ban na yɛbɛkɔ akopie mu ɛwɔ mankra so eno ɛyɛ biaye bi a ɛwɔ Ahafoano South East District ɛwɔ Asante Mantam mu maame bi a wosu sɛ wonya mfinhyia 38 years aposifo a ɛwɔ hɔ ensa aka ne nyina ene sɛ enkokọ a womo enya yade yi bi no yade a womo enam yade no so awuwu na maami esan na dufudi pe eni sika penti no akwa akosesa saa enkukọ yi a obi nim sa ka wo kwa akoton mama choba afo se wo de kọ edwa so akwa akoton no nko a enenim na maami ni din ebeto omonten so Habiba Amidu wono ena posifo nsa aka na nanka enkukọ a womanya bird flu yi bia womo awuo no wasesa edi agu kotokuo ahodo mu a wokọ akoton womo na aposifo ekire mu se wobi eneyi womo asutire se maame bi ekita enkokọ a womo awu yi bi baye kotokuo no enson a wode kodwa maso akwa akoton nanso enkokọ no ekwan amofo aso ewuye no ene sentakrabo ayade bird flu no ebi ena ekum nti ema posifo ne mo na ase ye ha ekopie mu ho mu se no kre maame Habiba Amidu yi eyade a enkokọ wasesa wo mo se wo kwa akoton na se enipa area ebetime nya nsunsuanso boni bebre ewo yapomudin so anhwe ye kura obi betimi afamu ahwere den kwanti na ese aposifo wo mo etabiri no edekopie wo mo akachi sabre de maame no wo ho a enhwehwemu bebre na ekoso ewo sansem yi ho